Ebusuya Ghana social media platform bia ni hono mo a eso enye hie ne nyina Afia Pokua ene onuampanifo enura omostomo Otumfour ahemfie na omokoduru hono mo a Otumfour ne mpanifo anje chopa mo de bae no omanje atum eka kitu bi krapo komo ya abo mo na manfo bisa se asemben na Afia kan yinti a ama ne chopa okopa ya no Otumfour ne mpanifo anje atum videos no aba out and pese me de besomo de na mo message ne de mo a subscribe my page ne mi adoma ne so se na me upload bia so na unsa everything yaka ebuso ene uko social media and for a create content of all kinds na most of the content and go for a create no etoda etietia and penefo no bi enanso but akwai said ya nim obi a obetimi ababonte na wetimi draw some of we nyina together na we educate you about what they were to say and what they didn't have the power to say. Onua TV for our program be a omo ya omatu di say bibi jeje. Na program is so na ya no mo deal with trending issues. One of the issues are na air trend ya omo kan wasem no air tribalism. Ani nyina fa Asante-four any other tribes now. We no mo invite Afia Pokua say ombra no mekasa na ensem a Afia Pokua ebeka ya no ensem a eboman. Ena mi Asantini ena Asante-four. Me bra kwadwo kan asem bi ani kroma na Otumfour beka so opeska de sese konfanoche. Sabi o kafrache konfanoche ya media. Enyo man ne dia. Say yam pass Asante etimi ma $3 million every month. I didn't know mo nkoyo o ma de. Okofa ba ye nim nkrofo mo wo krom akro mo nya Asante-four mo di sika koma papa no. Ye nim wo mo a wo mo businesses wo Asante mamu mo di sika koma papa no. Eno ye hwan dia. Enya Asante godu ye tu okrom anyina nya Asante na free ba. Akonta hwan. Sa box site yi company ye wa Asante mamu ya o mo say chema wuntumi di enya Asante. Na sabi yo kafrache ni nyina kasika ni Asante. Awu betimi di aye bibi. Enso mo oba ese ye mo no. Ama no ahebedwam the whole parliament discuss koye. We have businessmen no mo okrom ho mo discuss koye. Ye ni ana ne niam beka port. Ama graphics mu say na niam beka ho wo so wontimi yi. So ya Asante. So wo sika adenti ne wanyi enti na sa wa ye din atena wa ma de we koso de se panyi wutena fie e man kwada adwe nanka ebu nankawe fo e de wo kan wo bi na menka so na wa ma o kwan ama o yesa wo na senka ya manyo ne ye ya e ya MPP NDC na e kasa na enkoyi na befre se me pese me ni ase mesi kasa na si se me ase ayi da bon ne hwan afo wo ntokwa na ntiansi mu bi enya kufu adonkwa na solve sa issue na wo no no Sana kahubi. If you had away in an asunyant, and maybe maybe say naso because no one kasa ni mu naso the American or sabi omo mo teach ni mama mre bete mase what ni bia waso wo fom okay what ni bia waso wo fom yet ya no Otumfour ye ni mama ayi wo kwasie ni mama ode ni mama ikọ ban mu company fie no wo bode rosi memo wo bia mpia bonte sabi yo kafra che kraman a wo Asante mama mpia bonten Tefra wa namo form wa namo demo kura mpia bonte emwa yi woja kokro ma mpia bonte because Otumfour kasa wo mote enti Otumfour ni aso ebra wo kwase ni maame na brafo namo kro mpanyifo namo kro ma wo mo kire se we na mabonte Otumfour ni aso wo form na waso se de bibi kwaso a wote no sa nete na Ghana fo nyina nso ya ka ho bi amanyofo nso ka ho because yama akwaya se sebio mpreduasa apart from Otumfour no hini bia ni krom ha biem amanyani bia sori a no ko Otumfour ho no ko Otumfour ho no ko Otumfour mani nsa Ghana man panyin ordinary kire from mantem wo hini eti wo commande ni so won sori ansi ba akwansi mienu odu Otumfour ho no bonu mu ase nti wo pa kire so wo maka wa kire ni sebo mu nya nipa Asante nya Ghana ho Asante enya Ghana some wo history ena mo ne Britain for ena mo ne hwan still Ghana ni nie enti samo de mo dwen mu Asante nko ho betimi ay amendment atro na man nko amate mo ho ati ase mo te mo ho na ne makwaje mo sa de ne yenya ye kwafuo yenya ye anwrafo yenya ye nkrafo ni mo yiye afiri mu ade ne ye mana yesa abrante ya wote we ya okaseti adomahini domahini woni fie ena sabi waso o metwi ne mpaboa ho kra no ntua ne ka enka me ye sho kra sesa ne wo fa kra na ne krom hine no kra nko ontu kwan kwatena ma no ne
adanti na wasante no ewo sika na wasante na wo de bo ho adwa bo ho asafo hene no wantena ho anya adwuma na so de kwatena kwati buroni krom wo buroni na wuti ni krom sabi wo de tribalism na ye adwuma nka Ghana for ye be ko other countries Ghana for na gu ade na ye je we asantini a wo bewu me ye kwa ni mewu se ye kan aka na do so bebre kwafu asifi asante mampon anu nti me so ya na me de asi mi kon ho se ne me so me ye kwa oni me krom hene da sebe kwa mu Japan otoso mienu Japan tra wo bi kra nka so obeye sa de ni bi atia ne da wo bi nka so obetena social media no wakasa de atia kwa ma hene nka krom ha ye nyina ebe so mu bi because sabio sa wo bu fie panyin a me so me bu me fie panyin ahemfu tinye bi didi bi achi so otena se na ne dia so a ye nu fie ye nyina ye yitu a ye mfa tinye nsi obi aso ohini wo ye na ye na awotwe Otumfour wo ye nsesa ne nye ne 40 days ye be ne na awotwe doma ahini wo ye be ne na awotwe aso mu na moti a kire na mototo bo ba park so no nti mu pa kire se ene Otumfour atimi asi se wasi eha na doma ahini gina ha sabe ontia na afane afan kan no nkire se bontin so ni mefa nkodi eno na se chese se me ni mona enye free ni nyina ye wo media general enkyere se bia se bibi pa bi ba mo na nkyɛn a membo ntungu ana bibi ebetimi aboa ye nyina no se ye kwade a wos bia me se me ni mo na nkanti ne sa de amento ma no nti no obi a wo ba bi foforo mefa nko atiase Ghana mampanyi na nado dan kwa Kufuado me di wenso ko so wonim ne ekoso papa no waya ne lawyer pen waya asante hene lawyer pen wonim ne ekoso mo so mo waso de akoimu ye de na afa ho se bi omo de mo wo passport o mo wo ba bi a mo betimi akọ na memia me fi kwa pepia se hwehwe dwa bi ase a mi ka mi krom kra ka ani ho oboa abiti feature mass concert house na nyanyame adom na bia ma me so aso me so a mete ya minim ba bi a meko enti ye tena wa ma amanyohwe ya amanyosem kra o asante de ye MPP for dia vote ayewe enye wo bia dia o okan nsem wewie no na nkofo twen agye kosi so se ne okan no wanka ne ye ba for the beginning no ohun se na enu no nhyeda emai because oba na ohun se owo shape body a body nufu eto enimu nso a owenim enti no enu hu ne baaye no ayese esu yan se de hu su no enti no amofo fele se she didn't feel remorse but everything being equal no enra omodwane to a Otumfour e wona hemfie na as a matter of fact Otumfour aka sent na mbete na se de na emom ne mpanifo no yi omo no e na be hwe omo kodai ehia ni bibia wo fie ha koda na mo nyina aka se keduro nya ni die pa kasa na maame wa ha ne papa wa ha yana na mo kana sa na tie on fa ne musuo nko na me na ewurade sie na omubu ofu abonte me ko obo kyerse de asie bia no obo franche ana mo aka sa bi ababa no fa ne musuo nko ye bedina chi wada chi bia no on fa ne sa na on hwe ne yese fie ha de obi amfa nturofu a asem abayi menhia ha no na ho kwa Not too much. But yes, I just high time. Someone saw them say Santifor. When you're in the country, coming there, I didn't group as well as thank you so. And the pump also, and in the next time of and in the money and none of them came in the chip. Yeah, I didn't know. I'm not planning. We don't because you are couple, you don't come. Yeah, Santifor, you know. You see, you're doing your present, you're doing your small. That's what you're doing. You're most for the theater. This is your person. We are Pokua, Kaun Casata, Pokua Santiva. I don't know. That's always so with you. To my run. And just some kind of woman and Diana Mono or to a father. It's on the mother in Clara Casa. And a host no. And I think I'm a party, I can't see Yabus to Swaham. Say, Obi Casa, Namutumisha, and I'm on the kind of summer walker. Oh, yeah, and about where I say, the Sabra, no one's a byron.
ɛna ɔhyɛ aseɛ no a wɔbɔ din a yɛmmɔ no ɔsɛ kama de hyɛ n'anum ɛyɛ paa ne ɛbɔ no ebisɛ nsɛm a wɔka ne wɔnim deɛ ne wɔnim ne ti ɛnim ne mpɔm kyerɛ me nsirɛkyerɛ sika na womfa sika no kɔnkɔ yɛka wɔte woka ma wiase te na asante ne god bɛyɛ na ɔsante da kɔto nkɔmfɔlɔkye no Otumfour ɔda hɔ wɔyɛ ne yie ama obiara kɔ mu bi obiara ɔte ka ne biara nim sɛ nkɔmfɔlɔkye nyɛ asantefoɔ ɔkɔ ɛkɔ ɛnti ɛka no wɔte sɛ wosɛm no na woka obi na aka kyerɛ wo na wobɛka mea wo sɛ wonim ka ɛna wo so adwumayɛfoɔ no wotie CEO so obi ba no ɔboro nsɛm so sɛ ya ɛnyɛ ne na bɛma nipa tie onua no onua yɛ nimu dada yɛnim deɛ motumi yɛ CEO ɛnyɛ wɔ yɛ asɛm ne na bɛma yɛtie onua deɛ moyɛ deɛ yɛntie onua bɛmu yɛka mama te aseɛ yɛntie masa aha baabi a mote wakyadere yɛ motena biam awura no a ɔkasa ti a akyea me awura no menim ne baabi a ɛdina meka kyerɛ no dabidabi kwani birebia ɛne hɔ ɔbɛtumi akasa kasa fo saa ati a yɛwura because yɛhoi yɛwura ɛpɛ kwanfu asɛm papapapapapapa akyɛ si yɛwura deɛ sɛbi sɛne ɔne kwaman ɛne kwa wotiɛ no sonko na wura akɔyɛ ne ho bɔnsam bi a in fact nneɛma a wakɔfo aba no menhunu bi da yɛntama na nsa yɛ ma no na mo yɛma yaba bɛyɛ telephone ma mu nyɛ ɛna mo fa nkɔ wiase nyina Afia Pokua ɔnkɔ fam ɔsɔ ɔbaa yɛ deɛ yɛyɛ wɔ ha amanneɛ kwa so ɔbaa ebusa wo sɛ wɔkɔ gya ato a wɔsɛ wɔkɔ gya ato a na wɔawa gya ato ne yɛbu gya ato ani aka wo so aka yɛwie a na yɛbusa wɔ atam kuro nti a wokɔ gya ato a ɛna no flat mu sɛ wobi wa no sɛ woka wobɛkum fisa o papa ko so gbim na o se twa o te ko na o ti awo ya so ya o mu bibi area ye ku wo on the run ya o se obi ma paracetamol so mu chacha tie na akwa o de akọ o ye twa o ti wo ase ya o de na o so ba we para no be ko ye wo e be na ni kwa na o ti ya twa o ti ya o ye ko we para ye twa o ti o ti ye twa because I'm mania quadrant and away bit my bar. I'm a long bit of your but something in a banner cheap just water that's a minor 9 macao. Near young money, your friend people direct. Your treasure send a no crown or return to us and Papa grandson will do something. The chose you doing here, your cast is fair on you. You have to know the Bojarino, Umujabe, you won't come in now. Enti onam nyina no oyɛ me yare nso me ntiafo odike ana wo kana sam odike ya santini ba ofri admakase wa wo so odike amfo ni bi bokuma sɛ oyɛ bi da odike ma yie bi odike ba yie a onfa ituma odike ba yie a ɔbɔ nsan pa yɛ monidi so ni sɛ yɛ tiri ka wali asekra yɛ wa pɛkyina yɛ twɛn na yɛ mani muntam sana sikajwaye aduko na kuwa ni masana ni paji nawe oye yaya nkasa ya dishe aso do oye ya de ya no wo akofa edi Afia Pokua wo badu na musa asai mo pani no da mo dwuma na no mo na obi ya di ni ewu ene kodu CEO obo ni di no sa mo so bi mako wo a dwuma na ya wo dia mo amu ya dwuma nyina mo ya na dwuma ifo wo bi ya dwuma na mo sa dwuma ne beti na bɛkɔ na bɛgyina na aboa Ghana ma yɛasomsom pa sɛ deɛ sɔkɔ no kyɛ sɛ ɔka kyɛmpa ne afiri mu a moyɛ adwuma fi sɛ obi kɔgye asase na ɔde ma hwɛsoni a hwɛsoni ne na adwafoɔ no wɔyɛ kwadwofoɔ a kokoo no anaa kube no ɛbɛsɛe enti adwuma ne sɛe na ɛyɛ wo enti adwuma wo ankasa asɛm wɔ akyiɛ wonni nnipa a wodi ka akɔdwa ato ana woabaa ama yɛhu anim wɔyɛ wan yɛnim de adwuma no wura no ɔno asante or time war a jumbone was at the wall. And Casasama see a din cassia way burn. And maybe Obi Cassae, none, not President Milson, Pano,
Chachma ni yebi okaya nya na president mesa ko no ko condemn na no asie du katia no condemn on ni say e fa me bata NDC te ko the way mo na manyoni sika be no de mo wa ba ye twa usu ya wa wo wasitem mfichi kom si aka o ti ase umma ne wase matana matelina wase lineage wase nyina no sesi asama ye kai unim na unim sika be ba ne de ma wa etimi ya wusa na wo so tenchan o be jana asama ya nwura ni ne we unim anwura ano jani amon ba bi o mo ti anuka na ni ya ye ko e kwa tente kumtata offering cry kofata na kwa wa ana sase da brada ye ni awe o ha na mko dio dia no o ni ya kwa no ya ni no free tete di oda na ni albofo kwa ya ni o mo yo ko fa free tete na ko fika kare Otumfour ko fika kare penso obia wo ha wankra ku sa tete pani da bani da gomba bonja frafra obia tega kumase ya asini ene atina yimfie ye di asoni fa de point ni ko wini die we die ezma yin obia ka mani bay ana no yin bay do tete ya awo ya babo pa amo watima kan sama kase na muntie adwo ya fon siwo o wa adwo ga mama obi so esma sa pra ne ye de ni na se o bi ba ofie na ni nkomo die mu no o di nkomo de ko nipa o ni me ko fipa ya ka fipa ma e fence wall aya to fi and ya work farming band afuo asoso epam ehye unless the uneba no said o wo no kasa na no ko twitwi no o kasa ba me o kasa ye ko ti do jai de o kana da bi aba say o kwa aba say fi a o kasa wie na ye ja kwa ma kwa me ni dia me ti an tamba e bata e ti pie ko anu na ne ye ka mo fi ani asa ka chamta so bi kasa na o tradia mo ka wasanna suffer mo ka mo de topic asama e dia tu na wata mo ka and to free debate ko tra asam ko bia amfa mo ba se bema ni anu ne e ka utimi ka ni akate With regards to videos made cherem, do you also have the view say or some company for Jenny Chopper and Tum? And I said, Omorejeti, and that was what they were to do. When Uncle for HSA and Penifono, a dicase, Omorejeti, if you're Pokua, ne, on your phone, a chopper, if you say, on somebody on my and the scapegoat, na a Siadiama, Ubia say, what baby, and I say, you grant you one interview, and I say, when ya, Aquina, at the camera, see when you won't say you want Penifo Binimu Ghana, or come once and also do a boy fata mono, or the Emomo. Where any Nkofo aircraft team and so a wadrincher or upper cell for wadrincher to one new house to send a wadrincher fatty so yentin ya woka ni nsia efenfiri wona fe meso ne dimo subscribe page ni mi adoma so send me upload ya so na cyber to make na fe so memma fi so be follow me all the other social media platforms so ni nyina ye too much gh makra